Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadrant ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there. And then a location of Abeka Park Junction. Fanamba ne boise na wankasa frɛ na obi anada wa na me mo bi kasa me frama wankasa frɛ abati di awareɛ mfie mienu mfie miensa na bɛrima wakɔware no ɔne wo nada dan na wo bɛyɛ anase hwan na obedi wo nkɔmɔ atwere no nipa na wo ne ne kɔtena no hu ne yie wo study ne yie ansa na obi na linkin ne ma wo ababawa bi ade ne nsɛm aba bɛdan me na nasɛm nyina awerɛho amɔbɔ asefem ne nyina ɛyɛ aware a wakɔ na onim sɛ wanya ne dɔfo a ɔne ne kɔtena se wɔnkɔ nyina na nso Oni obrantie atena enna kakra emfie kakra na aware a okoye bema no ene ne enna da na mom sikadie abrantie ni wo bi papa oba no kyese ola kehwe na nso na suma ya fe na sumbie ento no enye bro na bema ne bo no ne opa bia bema no ede ma no bema no krokro no se kosua na nso ne haw ene sem edan a awarefo ware ya wodam anase bi a oba no kra be ma no timi ka se ha na meda won so dan nie na emom edru da bi wo ho no okwa kohie oba no so oba no bekọ ne ho anase oba no beba ono be ma ne nchen anase be ma no bekọ oba ne ho na oma kodi mpamu agro na odi ahihye so a kire se omo ya awarefo no ono be ma ne ti efidua kase mu na enso wote se onua ni kunu aware no ne dan a bema no edam no onwura mu da emfie nan ni onko dan no mu da ennan so ayefra ne nan so bema no ne enna bi da na enno eno se eten ena onye wa try ya maminkan ne nsem no emfa enkyerɛw I am a 27-year-old and have since been married to my spouse for over 4 years. He is a wonderful, passionate, beautiful, and modest man. He is the sort of man that most women would like to marry. But I am no longer at ease with him. Despite his kindness and beauty, he has never allowed anybody to enter his chamber. We could play and talk throughout the home, and he never let me enter his room, and therefore only access mine in the morning to make me feel better. With all that has been happening for a long time, he will never touch me. Even after I have smooched him twice, he would just be silent and I am upset. And he will never sleep with me. Whenever I made an attempt to approach him, he would find an excuse to push me away. He is extremely wealthy and healthy, and he meets all of my needs, yet he is still unemployed. He only goes out on Sundays to attend religious service, and he would never give me a satisfactory answer if I ask him what he is doing there. Once I refused to talk to him, even because of this particular behavior, he would beg me to forgive him, even buy a brand new automobile for me, and promised to tell me later, but he never did. I attempted to leave his house once, but he kneeled down and pleaded with me, tears in his eyes. I am at a loss for what to do. I bother him, and he is exactly the sort of man I desire, but
The only issue I have with him would be his privacy and this refusal to sleep with me. Please, I require your assistance. What should I do? Ababaawa ensemo atwere se eye abranti a waware no na one natena emfie nannie be ma ne nya dwuma onfa bag nsen ne ho so okwa dwuma da nanso owo sika papa ubehu se wapie asi abonten ese okọ baabi anase watunika na yekwasiada a okọ asori ofi asori ba wasia betine fie ene ofiri hall na okọ ne dem ofiri ne dem anu aba hall oba ne dem nso na obekọ ho a onko hwa najo okọ honoma na pa abra wada asori na okọ akọcheki se oba no ne ho tesen na pomudin ye oda yi asa ohia bibia ode ama no but paase okunu koda ne yere nchen anadwo de ebi ensi da anase oyere ekoni kundem ekoprapra ho ekoto ne mpa na otwitwi nadwaye ede ama no ebi ensi da be ma ne kire se ono ankasa ena eye na de adekopoti ya wadam ho de onim se ni kun no eda mattress so anase oda form onim sapo ani kun di dware onim ne ekoso oni kundem onwura hoda nkoye adwuma bia wo hoda enu nti no ontimi enkire se empa ni kunda so eye tuntum anase eye kokko na enku ani kunimpo edesra oyusu nivia anase oyusu koko bata anase nkuto esanse eye ni kuni privacy no aye so crucial that be ma no e ma no ehu bibia eno anese wanu aduane anase waye bibi ede ama no how to onu oba ne dem no oba ne dem ho so obeba ho no ma anapa we yade bia akoso achese be ma no eye be ma bia onu ankasa ope esese nipa no eye ni kun nanso eye ne nwanwa oni madwuma ne kun no eye enso wo sika pa ena ohun se adamfo bi nso oba ne kun ne nten anase busuani bia baba besra no omo mienu pe na tifie ho na enso no emfie na ni enanso a okun ede ma oyere na no chese omo ye awarefo no ebi eni ho be ma no ne nna enti sense ya bro ne so ohun ade a onye eno na mekenkan ye no ba na nkasa nanum asem ohun ade a onye enti ne awususu so ba ne nya no fafa comment section na si na emom maba wa ye di sikachi ade kwakwa ware eno so eya na ye ncheke because obi wo honum na ne kotena ni sika na ema ye hu sika ne ani bre ne ani die kire kabre se nipa na adwuma be na oye truck pusher otonkube opamade anase oye police ana soja no de ehia yen na emom sika na ene hia yen ne ya suma badwen ne epe na se ye be ye nhwehwemu afa mema ne bi hu no yenye yakotena ho wie na afi aye bo na so yen wo sua enye yie abaiwa ni nsam nyina chese na ni jimba bi otino na emom ennan na enkoso no eno ene ade a eha no enti ontimi emfiri ase be ma bi wo hono ma unim the source of the wealth be bia ni sika firi wunim na ye ne dan na oba ma ni oba atena emfie nnan na wo dan a wotimuo oba ne nkopra mu dan kosi woni amada onsisa wo be hwite ma wo dan no abesisa pillowcase ede be nko na ususu se abrantie ye di sie oba no a enu nti ompese oba ni behu enu na bebre na se abrantie ni ye spiritualist brantie ni ye nuro oya sakawa man enu nti na 27 years de ye dan ye ena wunya fie nya sika says na so oba akoka asem na ni bukofu anase oba ye se ofiri wo nchen akọ na oja ya wale a wakoto card ama no na chese 27 years de ensem oba na kire no krampo na no nchese sa age no otimi enya sa de no na anya hwe kura sa age no wo mu aya na wo na mfofo ekoba ne se na we nkwa de oni na mfo no kwa asori enu na bi ka se otimi kwa asori nkwa de na ne oba na nso oni na chi nkwa he so asori na okwa mpa na se won kwa asori ana so koye na de enu ena bebre na eche omadwen se oba no emfiri ho no no nko onwane onya ware no nko nti sa de adakọ to no ma ne de na twaso bebre nso adwen kire eye omo se enna na abrantie no ene ne nna no eye ni senti bibi wo ho bia na ni sika duro no yase mo ne oba nna ya je ne ba mafiri ni nsem oni tuo no wato ana se tuo ni wo ho nso abuba na enya dwuma enti odi hyem kura ento ni hu ni ho ena odi age ni sika enti amama wa na nhwale mfiri awale ne ho enti sa no sote ho no de ne obetena ho no sa kwa akosi na he ansa na waba behu se se na memfie nyina maka akire enti no mehu ya nkade onfiri ho no nkwa ansa na bibi akwakosi
enti saa dia na ni omo na wofo bi ananse ne council amane omo gi aware no obeware no abrante ne maame ne papa onka bibi mfa nkyere wo enti saa so de ono ne maame ne papa ne nuan mo ne obi ni hu nkomo no obebisa abrante ne se die benti na anu oba ti awo ne nna abaiwa ne husisi ne ho so 27 years de kwati wu ye efri he na enya ne kwati na ewuo no ne onde ne kwati akogye na ode agye eno ne nsem amanfo bi akeka fa abaiwa no nsem a ode abetu dwa ne ho sika o sika ye bedi sikachi na ne ye ba benya no eno enie wo benya asomdwe na nso unya ne pepepe eno nie eno nti mama no ye hwe ye ho yi ye kwa baabi a ye nhwehwem ansa na ye too late wadwe nkyira fafa comment section as ne kan fa ma wo enane da wo hwe too much no subscribe ya video bi ato na set mi akabi edin am je so ana impress ana mema nyina ka etwe ba kope hwan ho si ye makra Tefo amuntie me mala shew na mone me ekasa me nua ba me nua be ma utie me how bia ewo wo so a e wodi nam hono ma wodi achinchia wo so wo yare wo pe awo anase 5 blood na how anase debi stroke na how ana be ma wa ye mre e wo mpaso ana debi nipa a wo pe visa wananti a wo nya visa ana wo abuchire wo pe nkrata wa ya wo nya nkrata anase debi Italian na wa Bomori se family number ewo haban a ye di adwuma bia me ya ma obi e ho haban a ye be yi na de aka ho ayade ama bibia atutu ya ama hawa eda wo so no afi wo so na wo so anya wo fa odi nti bebia wo bia no bomori se wo be family number na frame a wo so e be da no osiri Food and Transport for Omaya and Shimo Ahu, a Juma Paye, until Mamma, 2 mikrata, young fan year Juma, and Bua, we are Sifa Nabe Piata. I'll be a douse, Minia, or Bonnie, friend, to be